my this year mamu nyina jo Sompa 93.1 FM sunie abusuafo mo amu wa chirichiri ni biaye benye mutie yen anwumre yenim se wotumfo mo brohufo no na da menti obia ho ye wahini ni amakranchi adazo asof mami premani santima dome tumi din foforo wo ba pa amesa mana maji akentenwan dwumadie yi me yobofo pa kamidi ho ayaw kopem se no nsia bebo Sompa Nkomo ye twa mentimfia kwasuoja wo mani nitune nata ne nkwado ya papa no masofo wo mu gina echi sentintiman prophet kwaku menu ne yire Lady Edna onyame shramo prophet amufa entry Henry twimi akwase tachiman na woto empire bone brome e wasuoja Apostle General Moses say the Voice of Power Ministry International Prophet Foster Sumedune ne yire Prophet Kakari wo mu gina mu papa ena fe mi amesofo pani Reverend Seth Ejapia Tanoso District Presbyterian Church of Ghana yesom ewo Lighthouse Congregation one Mama Dora na me rebede afi Papa Eagle anoma kodi ebresiam otu ane bowri mu abojepum katachi onyame hirawo ene mopa asofo nyina da Pastor Prince Pastor Deti Pastor Akins ene adwumayefo Vasti Trudy Abigail ene mo parents nyina anwumrei me ma obibia ablaze mompai bo ya mo deta ye chiri eno na de ye kro no abedwafo atena se maame se wa bonsu oba kokko mronwo ofia ha agudie kokko ene latofu ba no odampamu a se dwan oba pa majoe ena bema wusu kantankranka Sompa Jezi na wusu oba pa majoe ya oba sa wo ye nyankopon da mekuma ho ye nyame adom ne ho ada na ase wabobinim ah the way I see pim epim na epim sasai do be ana ayestai yo dwumadie producer Penny wankasa ne onimonyam for Collins amopoku DJ Tofia kwana na hotedi nana yaw Eric Murphy bema kokko brofo ahyenema ono enso ebo adwuma executive producer newsroom fo nyina atamachi kwakwa sante ebo Benedict kuku a Veronica Jando koso yeso mu ame ba ma hwe me face kura se yeyi a we nom abayifo nko a na mi raya abo amanso ebo machiri dom ye de dwumadie ne brew ena ye ncher kura Jeffran Company Limited hwe edan usi wi a ade anim guase so obi beba fie wasema mba bi nyonso na se ubie wadwa ayama no watakro setene nye emu asen senkene nye egu nipa ni mu ase ti Jeffran Company Limited se ye jacuzzi bath edam na ebonyom na massage wo watakro set shower booths cabinets basins ena bathroom mirrors bathroom accessories bia so san Jeffran ho dia wan we ya ne de suna kwa akodan wa chenchena wa ye adwuma na che panipa no wa we dare akwadare awasia apete sekrantia wa hunu banche e ba ne ma ye toni semu se akade ni nwanam a ye de siesie ejade ne adwaye hwe ba bia ni wa ofie wura wa esa feel comfortable to say wadwaye ene wo ya ne so eso utimi tina wo ya ne so kan graphic eso akono eso utimi kra take you breakfast ene kitchen na wo bon se wo fui ah badan wadidi wo badan wadware na tepo aguso ko Jeffran Company Limited yo kuma se dum ye ni railway police station ni na online ba ko so mo amopen nkrokro ne atufo mo mfra 0244 178
585. Riley's Cuisine. And our brave prima, and one more prima. No quasimony, and one more beef womb, sausage womb, yachu kosia, or penny chicken wings, or bayamam. And we were me a titi papa. Cook jando are na no apaki bi so di konfie. Watch your be gravy. Hey! Wale infantini ba. Weshia. Nanum. Cook jando. Na wasu pe waiche. Eto. Fried rice, chicken and a fish. Diehu, fufu, emutuo, acheke, apesie, jollof, benku tilapia. Anasa kokwaya to twana de yache. Breakfast, who do birthday, who person be surprise no we jumem. Ni na Jennifer, o peye ni tentem ni hu cha. Na nanimu so tse. Kitwe bi. Ti wo officer. Freno, no fa orders number why? Ten. 0206 271 748. Ya wode no kwada so. Old Town, Second Junction, unseni faso after U10 no. Riley's Cuisine. And the one in the kumbe matofo. Wamu ye juma papa. Enti ya shene so. Asem penny paguso koso. Fosu be managing a jar. Or yen pepe. Said yene papa achireno. Who was semwa. Or se bra. Fabrain. And now be free 0546 883 287 and 0245 585 878 055 209 5593. Was of ba D4 ba akosye safua nani hu kwachiri chen okode wo boase obaba yehu ani wachi wate ene yatrase na nintentem no yesua de ye de abrabo mafutuo no aba na simadua se de anim ya bobo wene yesua de bi efre no dodonkuo se kane no ya ne emfa agadam sei ense nsuo no ade ba ko a ya nananom kwafuom ne sukom de wo a wodi be se nsuo anom ne se woti ahaban na wabo ahaban no boa bi na wodi asansuo anom ti ebeka se nananom bonsuya na ne twidi mu pa no ye fredi dodonkuo ufodo ahaban no wusu before then obedi kan hohoro so oba hohoro ahaban so na wafodu na wodi asansuo anom ye frenu dodonkuo wow ene nkura yi womnu ma de koro ubusane se wabetwe kura na ohwe anim onim na betwe yesremo brofo kasa de ye nenso ye nkiretwi kasa na ofie kire ne niema binom praye eboroba kire no se tawo ye frene boroba anam pepa ho brum ye frene praye akonwa ye wada madwa ene ye wakonwa ne nyina mo nkire nkoda no me ye kasa Udi ye buzanga, udi ye kanjaga, udi ye mampurisi, sisala, anguna, fanti. Adia meni ji kuku ahone se. Kuku akansante krojen. Ba ne maami nya friend na pe na ne ton na ne kasa na sisa. No kan fanti. Ko GBC1. Na mi busa no so mu fi on kola nketwa. Like ne sister man ketwa no. Wo mu nyina me oni me beka asante ba oni kuku ekasa obeka mfante eno na ye o mumada tanga o me de kasa wo mu fi mum ye nya abrofo sem bebrebe awra wo san se ye brofo ne so nye ene mu atetentem tantan nya yu kadi e bi kura kama isn't it wo mka ne ene nesa you can kan ne achesa isn't it no ene yes sir enti yesre yeba abrabomu ofutu ene abrabomu ofutu no nyina yegina 2 Corinthians 9 verse 6 to 8 fa wo kyerɛ no na yɛnkenkan Korintofo nwoma ɛtɔso mienu Korintofo nwoma ɛtɔso mienu wafa babro
etrensia etrenkron yi munsia o say na yedie o na yedie die wodua no chenchene mu no betwa no chenchene mu na die wodua no befu betwa no befu sedi obiara susu na koma mu no omma enya memenefie ana wo hyemu efrise die wote nanimu man na onyankopon edono omma giving ade ama kristofo yaye mobo wiase ene yetirimoden yensachi den nyamedwuma ho ewom sa sofo bia dada yen nanso nyum nyina na enye medofo se wo pe ade a wonyamede beye nka yedum nanim da eyoma eno ne ade aye nuano muzeremifo wom de biti yen wom de ne friend zakat no wom de eka wom gidie ho 5 pillars Muslims 5 pillars a ejina wom som ne se obe zakat ka ho obe ko meka eka ho zakat ne se obe chadi medofo wo bi anope na meka enya wosofo a keba wanya bia nhyewachi wosofo no na gi contract wo fi abayifo atwese kan ene ma ediwachi gina mudi ma wo na nyame hu mobo che wo ba afenso na won kasa me sofo pani me ma no shirt ba koda because osofo bi ayade bia ma wani anya wo hwe wo spiritual father wo kraso hwefo wo sofo yetiri mu odin a kristofo yenimu oma wonyame asam ye nokore wo se said ye kenkan yi yenti yenimu ma na de wote nanimu ma no ene wonyame ya na wodono asofo maamefo bitiri mu odin ana wodwene wo masam wantimi nka wo be commission house na duane pro na wo hia ni bi maami konani bi tiaso num aduane promising house was of penito car and what did that no man yere presade yada ya wono ne boaboa prayer tower no anu no amkwabo mpaye no woni sakre eno na ema sole yatiti bebre baba park so no enti ofi se wo brema sore no papa no ade aye papa no masofo eya amudi ho fonie aya biribia na nya asofo bebre na wo saa wo ma honhom no so anu pe yipidi ama no asofo mako ene wo omani de bia mo twen se ya de pepa na wo mo de se wo mo de ma wo pi no eye mako baby mo so tumi ye wo mo ankasa ministry num oso bi kra tumi ton car no de atasa ase amasore no obi mo tumi ye sa o ti se nyame hira wo hwe buani pa ne bekwa akoye ade bi wo wanim anopai na me de ka me pa cho so mpa chede no ya mo fa momu ne ntoso mame na me ka so mpa chede no na me ka se bia wo ntumi mo mpa ye 3 hours wo mre wo mpa ibom woni pa bia wo mre wo mpa ibom no fa wo maye wa brabo ti sakodi bi sore a na wo manu atwitwa agye atradi fo amenani pa nya papa uko yobi papa wo de bekwa kwese we djuma ko yobi papa wo de bekwa koyi bible say it woni edi no kura hwan ni de obe haye adan na mahuru so wo ho kire no na mi kura bibi na me de ma no maboso mpaye na wakwa akwese me wo pa won try he wo ba be hieja because me de adwen pa na say ni obi nso de ade che obi no no so de akwese no eno so he enu tie ne ya senta de we wadropu ma ye bia na edwiragu ye sorosi ebe yi bia che obi osofu bi so de watade ko che obi a obeje onsam srade eyampa so ebi mu ye na no ni wo pronsam strategy because when who say when nhira ne wo to de ade bi akata ho say ye be bo na untumi nye abusuafo ye pade ebe ma ye nhira ban ten wa ye ma na yen kai asofo ya yete wo mo na ase a
womo pompa ye ma ye di ma ye anopa wiane anadwo no yenye wonum adoye bronya ba kai wo sofo papa we die me ne abusua ni nyina de ye boss mpa ye ni ye de bawo na wa bless yen na wanka bibi papa bi mfiri nanum ubehu obi a wa dress pa ya kwato collection okura wan city kokko ni bi ya na ma fere hey Ghana for ye trimo din ba se nipa no obetimi atonwi 8 no de aboniti but the 1 city 50 city coin but obegyane ne sofo ahoma chi 2 so da na den chema be kam papa sole da ya bi amaso aboa den chem o ene wa be kame be ma bi one me abeda ni tedua muduru oh ode ba be wo mu trimo odin ma abawe bi oso da ye na be ma ne na beda osole no se maame ena me so da na obi ma do se hwe ne de me yakola sa adwuma na odidi me wa sole ya sesensuo na dware no wa be wo so wa no wa friend sofu tu one ne yirada sofu ene de papa yi baba na ene de chen wa be ye me ho adwuma ma me mpa bubu me sole mama ya se me honam na papa gina fon so na wo cast demons wa aboa mpa ibo mata wa chi wanya adwuma kese kade na kese fata awurade pa no ene wade ye adekan wakatu ye dikan he mama share testimony bi nkyerem owusu praise before ye wo fasting bi aye ye bedi Easter ye friend Lent ye ne 40 days na first no na me ntre me ho nye but this year na me ka kire awurade se fasting nim wankunu ya me mekuno na ye fe ko me mekunu ni se chese me ma na somu nyono na me de ani bre eye fasting no owusu na presbyter chima ebranda bia na ekọ ebranda mpaibo ti me kom paibo ena me district minister Reverend Amatete papa baby a obi asomdwe nka oka say sada no ye friend na ye to no my enfa meto ye normal offering bonu we usika na fa beto otaso me yi misika pene ya me nkronkro kagu mi amasum se sika na meyi no me change no na me nyi figure bi masum no di fo bia na share me nkom na me yi sika na boss mpai na me ko to otanenim ya pa so le na me ko tra me store me saw me phone no na school fees aye me odu na me ti school fees in catch because na me ko ni studio ekwe senior my jingles 21st ni o jingle bi 21st na ye okrom ya boche pa me na me ye me ni senior my ne ko ye ti na me hu school fees ache na me kwa me so relocate abekumase na school fees so senior my say ni na radio station bi ni ade na on pese on be fame na me kumase de menko say ya na me kan because na offer aduma FM mo adidi machia na me pese meko na me fi se ba bia mo me okay after all comfortable zone exactly yeah ti me so ya na school fees na nkasa free ani je se me wo mi say sa figures kana nyame nkronkron e ma me tua ye no me bae no me offer no sa figure na ne pie mu abusia fore se ka se yima yibima wonyame won eya wonya ya hio wase be poso nwan kwaye mumua ni nyina ye ne dia but wo fama no ne du da hia da mu a me se sompa che de yi bibi kire wo so na pa wo so a yisika no kasa sa die wo ya wo yi se nyame se tumi wo mamu a o ma hunu na basa fama mo ne to so mamie na ada na chinchira twinchen sompa mo no na wo so yipi ye ni pa doye obi hu kire no aboa no o man tem wo mo broni a ye na doye enwene de odi sika na ekoye bompa ye tia waguso erade media nka me ye nipa o nka me suro pa wo asem nti nipa e wo mobo me disika no man so peja me ho a so the baby bi atia me a ma wasem mra mu mame just a simple prayer na he so wonyame obe hawa abusia ya anya saa ye nhira beka
worship no tum na yemra sisia na esenka aboma me kra na morano koso
pomu. Echi esi pomu. We wanna take about so now the Murukuma would see. Every day would in your crota, but I would trade. And I want to do yes and Tama. Said I would and so much you. And to say you be for the jail, everybody confess. Was some of my mama. Now, Osa very ma, I didn't answer to way. Onyame ufata ye, yenyame di ufata nasi. Why Koran on the usa, Austroni asasi sunina. Why Koran on the so, Obiara ni o, Obiara tisewe. Yeah, Obiara tisewo. Onyame yakutuwo. Hey. Wapam kotoko bajasi ejebre no pampa so dunsia wo so abrefo ye frane tomu ahini wotum a obi ntumi mie wallahi talai wono de tuma se wiemu no de ayituma aye ne nkata ho ni din di Jesus we frane wo krosa ai ebusua ni yekan sompa chede momo account no ni 0598 559 802 0598 559 802 edi ebeba ye Tarawan Media ana Bless Foster fabito so eja usu oma hwasem Eti se na hu Nyankopon mra ne anyum we ye me amenyum a mesaye me ye ne 2016 ye to abawie na me dida wo Nyankopon ase na me nton me ame de yeme sorry ye bom paye ti upe bi ana matwe ama yes na me ngosre de akire ye nwum ade bom paye a ebe ko pa Nyankopon hwa na mra ne na abo Nyankopon na ko bi kan o si Nyankopon a o hata ni konkunte wo awie poso enso woni abete no kwasem ohini ni on say asem we a wo kan o ma no e ya de ehia wo wonim sa Christopher mebrebe atimodin to maye mobo no kre atimodin te Christopher mebrebe aye mobo ama ewiasefo edi yie no kwasem wo be hye ni parabeka so akwaji skaduro dabi me wasole bia me mwasole ni din adoye pa nti sa asolefo no sika anka so mo fa ne kwa o ma ye yie wokọ Sunday said you must pack wo mo cars even you only car kra no wo ne so ne de a Christopher mo bebe atimodinti wo ma ye mo bo na wo ka sembi Nyankopon ka sembi say ye ma na enyo no wo say heaven hot gold nkwa na tata hot no kakra bi piem wo manso a mama China for na je afa sika nko na Nyankopon ka se enso ne hwe Bible mu Nyankopon ka se enso ne hwe obibia mu dabi bibia Nyankopon ka se enso ne hwe na mom sika nko a eno nso na ama bonsama ma saje we ye Christopher dene se ye beye obi won mo a okwa asori a collection no a woto no kwa no sa adwen ho ma menka bibi ntro woto collection ma sofo no a de sofo de beye de onu Nyankopon ntamo ase wo sumi ntwa no ye se ablante bi kwa sole wa sheda akibi se ayin hwehwanimu na wonu collection bo ne hunu wonhunu office waduro jeska ne mu a sika na atofom compress 50 pesos ene ye hwehwama no ye kotokoto fom na microphone na ho sika na atofom sika na atofom 50 pesos a wadress e ugina 50 pesos na do to collection enyama we ya ekoso mebrebe no sometimes eya na binum di sabe atro fom bi achi nanso so sadie Ghana asofo be se ye kodru bia papa wom me kai Bible mu obi ka se bo se rade me kwa ni udifo ba ko pa aka ene Nyankopon se wana ka tro na me wo nipa be se mpema hia amukotoje nkoto ba o ti ase enti sadie difo na se akodru bia no papa wom o to kwara sha menwinwin on se adifo no bebrebe ama odo ankasa no nipa ni do me kwa no minim hwe kwa na dru ba bi on first no ye wo kra se no se me kwa afuom na ohini ni wo wa kwa afuom a bonse banche board na me de ayede me de aba brel enti upa hwe Ashtown down Crofom dan o masisie ni ade ye si no kakraka abusuafo no bia benya bi wa ayeden atena so ahu enti edu anwumle a we ye na aduane ba na we aye na aduane ayeden aba no mo nyina to sa ayeden edidi no odo wo wiase no odo ho pa
atradifo ene wakwaje 1 plot and 2 plot abo be ifo emle wani nyina be ye mo madwane akwa grass eye wo nko ane wo yere ne wo ma ene wa ye self contained edan wo mu ye 2 ena hall ena piece de ono uduru ho no man wo po so wo ena Christopher we de waka twimam se wa so no so krama ne bi da ne fie piece ye vra ne say Versace, Roma and Princess. Unkrama ne gu fie ono Yes. sister di asema Versace na why Princess na Roma Roma. Ousu kasa wa me mate san krama ene om de yam so mo chembe ho we mo me said you see body ni de wo so mo chembe me de ho Ghana fon krama nyen krama Ghana fon krama de chikusie me kom dan ni bu ye nya Israel fon krama na be boaye wo refi sa asem no Ghana fon krama nsu nyam yam no ya de om chikusie o mutumi mo bla papa bia okay mate so ho enti wo hini sa etimodin a sebi a Christopher mu bi enti ama wo mo nyam som nan kasa kra no Bible ka sem bi wo say no men kan nipa o madwuma biala no kore sa na Bible kan yo no kore na ade a bie wo nsem because nsa no se wo moa so sei na se obi kya wade kra be de bie wo nsem se wo bie wo nsem enipa da bia wo sere bibi wo nipa bi obia no da bia hu na atade ani anwan sensa mampom calendar ne trouser na e hye no hwe abaka se yi na be so da bia wo de wo slade ya dwumaden na ma wo bi house nya den enya wo hawo wo mantamu a wo te onim say sister yi ne ho kire no pa ni ba ko suku anu hwe ne ba no shoe se de esi awe ehun futu asem wo kwa obo blake obanche ase enso de bebre o mai de bebre wo mai de mebrebe na wo se ja edai aka ewiase afa nko ba bia wo no kore ewiase afa nko ba bia a Christopher mesre yensua ayebia oma ewiasefo mebrebe kwa no moko omanim wonim saafo no omo yado ya ankasa ebinum hyeda digwa tone ma koche bresom wo ma wu hu da wu no a wo kwata so dem a wo buni se be sa nipa no so wo konanim na wo de tons ele baba odum saple wa ma hogani enuadi nkwa na wo kan enso nkọ ba bia da bia na hia wo die wo nsem mam se wa bonsu giving Me dear me fair free. James 1:27. Yakubu ani chidi Yakubu wasi nyame sompa ene se mokwa akosra nyanka ene ekunafo ena abrofo nso se onipa biara odo emmoa no ayemmoa no odo nipa and it's true because se uhu ayemmoa ya onipa ho beye wo mmobo na yeka adoye a mia metie memfo obi enye example fi said ya kan ne de ya te ne de nim ne de ehunu no wadanse na yedie me ye nipa bi a me hu adoye se adoye nankasa ne ye de wo bi no ewo omufie ena ebi nso etirimoden no so wo mufie Kristo nti wo mutimi sua adoye ana enipa etitiri ubi abrabo a wo mabo na omo ehunu sene o madoye yete no omo do wo mo no omo timi sua media no meka se efrimi mofrase ena ne ntosuminu me mentor ne Princess Diana wawu na sa maame no makwantu mu no mikohu sa maame no hu na doye honhoma ne hyeni mu e mama doye sem no eye kese na ade ba ko a me de adoye ne ba ye kromu ha me hu ne se ohini ni oka bibi fa ye nuanom esrimfo muslimifo muslims ho fa adoye me so metam no hu na me de afro plane akwa abrofo ne nchen akwasi broni nim Kristo na nso nim adoye akwasi broni nim se yese eye nyamesompa ne se nkonhu akunafo ne ayi nyanka o na nso so adoye ne te ne hunhum a woni ne wa adwuma mo entemu na woni ne wo
woka chen say oh me TV kra say na mpese me koto TV a o si hang on me ma me adamfo bi wo TV foforo bi si ne garage a wompe enti wakoto new one wakota meto ne kem no de abro eti me buru so mo sesa begu kwan ho those days no ene de enkofo bi nso atwe cars aye twe ba ye kura yimu ebeton na first ne de wonam abontia nanka niema nko mo mpe no nye se eye niema boni o ne gu kwan ho na ehiafo nso duru a na omanya bi afa na wo ba ye kuro mu adoye na kwa akoye se jese obi ye kristo ni ena wadan wa ye obi a oma nenso enne metena ka se wo manye kristo ni ansa na watimi ama da bi se wo ye mozremani se wo ye hindu o ye budi o wanwan o oma wo betimi ama na yeye so obi baby a wo won temo ana obi baby a wanhunu na ne ho ye omobo wo betimi afa no na wo so wa ye ne yie enti kristo oma na wo ka no enye oma nkwa ne se de akoma sebe ya sofofo na emom se de enua bema oman eyi na se wo so wo bi na wo tabiri de aba menua eye nshira kese epa nyame beshira yen 0551 931 931 brown man sutew na fe yemfa yen komobo no enhyehyɛ so simedunu mu yedi animu 0551 931 931 hello ahini yajo udi baby akasa free hello udi ni baby af yo patriote foot bible crack say o memo ensua sino woje it's a bien sa the word of nsem no de ma I want to know me share crime of the yes so just say now pese rade wa kuma so ade bia ma wonu jibi na me jibi se rade be show me das nyame shraw hello danka yili danka bampacho dini baby akase free Uni abe ma jeje ni je yankwa dikale ni chawa yo oyini ni ma basu ma tan ma no mangana we wo ka do ya me se me tie din na me tie my bi wa quest if Eric Kojo cover by this one Amando na Puba a family man but yeah wo jeno e ye me nwanwa bros ko papa ye ka do ya wo fa nipa abutif online no breaki ene atime onim obi o onim wo just a year wa sem keke onimi no am also pa Canada am also pa aha yenya nipa we bese 5 pe ana 6 wo Ghana ha onimi ekefie biem nipa bia be kwa abutri yes na ko pon shaman you na leso hello yeah papa ya jodi baby akase free e ba te se me bi tem do cha yankwa o ma ma te bia e ma just there oh what free so hello pacho din baby akase free me dire opoku be kasa fi afa bi yo opoku yankwa afofo yiti mu pa ya mu kai na mu eje kaka na mu chai yo you make it what me okay there akai ma semba ko na me fisika bi akota ade na me nya sika ni mu fa na akafa na ye de ne se menya na me se me de koso ade ekunafo ene visie na ma de awade be na wo chi me ni pepe na ma tini akota ade no akuta e ka se me de me sa to ye de nya mi tra mo pa to pikri emu yo that's pa yo hello
Hello, din baby akasa free. Good evening. Good evening. Pacha your family Linda make us free Kenya. Mama Linda yankwae. Adoye dear ohini eye papa. Me what testimony wo ho me mama. After dia me mama bobo scan no dia Kenya nkefie. Na ya really be bo me mama an nteseni wuo. Yo. Yeri ko hospital bia yes me mama yare da ho awu. Ntina aka se be tina sorry fie. Udi du ho asafo ne mama wado ye bia wo yenti. Udu baby obi mama wado ye bia wo yenti. Last 2 months me from mountain so ntina nka me ko bom pa ya ma no. Me wi ahwa me yes me start empai ba na soft bi frame me. Ana also mama ya run am sai. What is sunny from na ko. Kokachan say we this na doya wo ye manya nkan ye kunafo man tamo wo tinti no. Onu awade so be sunny yare. And me mama hu say dan to no. And so wa ho de wo tin so rukudum eba de bia. Amen. Bia hu na eye no wanwa. Amen. Enti ama me suma hu say adoye die. Enti me srem o man hene last no wo ni station that the me ye bi. Oni ni na na fe no mapo me ho afra adwuma mu. Na me sika me wo me hu nyina ye 30 cedis. Ni so seed no 20 cedis catch erade me ni bi. Ade obi abeta me de 30 cedis me di mo 20 cedis so seed ama nam so na pega me ni madwuma. O man hin ohini ene me catch nyame ani mo nyam se da bia yakopon de maduru no. Enti adoye die te wo bie wo nsam a erade hyirawo na oboa wo. Yedasi. Sompa chadi no number ni 0598 559 802. Dia wo bibia pesa wa de be fie anso a ye beje. Edini etarawa media na Bless Foster. Hello. Hello. Ma ohini. Yajo. Ichiamo mane odwa mo ye. Yajo so. Yo. Now to yere ge. Bomadia mo tira mo e papa. Mate papa, ebi wa papa be mo TV. Yo na ani me so me so mo a. Adaye de ye. Me ani ka say me we obi a ifra me ni fani be mani fa ka 23 years ni. Oh. Na before na mani fa ye no. Na me so ayo mu pa anti. Mani fa ye. Sere me no bi wa ban se sika. Ai adno. Mini bida woma school adofo obo pa into e die we are the function pa na media sida be makedu kedu edu afibia obobo lifrafo no ya do ya maye the sessions bibiri no maye afrim kedu nko ati bobo if be 200 300 more than that afibia inki adai mo ya mo kacho mai ne se mo jera mo ya ya mo hu ya ni fa mo hu ya mo bo si bo mo hu ya mo bo da mo fa ka o santina ka ya dun su ye bi mamu yi ye be dwene mo why ma se ya dasi 0551931931 0548931931 hello Hey, hello. Pacho di baby akasa free. Pacho me din nana kwam kasa si amanfo. Nana yankwe. Oyeni. Yajo. Hey, ene de me de yam ya se me no kasa. Wow. Eche se me to so ma me to ne kwa na bi ya ya me. Wa nana me. Ya me ka cha me re se. O de se me ba me yo pa na me cha wa de. Me da se nana ya mi shira pa. Nyankopon shira one. Amen. Di media modi. Amen. Abati onye ni ayepa ni to bi oye adoye bia sayale be bon kwa na Yankopon re adoye a oye na we yesu so. Oh yes. Nti afi de sa nyanka beri akokọ amu ye de. E bon pa se Yankopon be to nso pa gusi na ye nyina ya ba ba bua na dwuma de na ye ka beri. Yankopon nhyira mu nyina. Ya da se. Bye bye. O baby o Bible ne friend Docas. O yare kura wi. Na suafo no ka kire nyame sense se Docas wu. Cause no pam ntade e ma suafo no.
wɔn de kae nyame apɛ no pagya adɔkas nti ɛyɛ adeɛ bi a woyɛ a waho yiyia mu no wode kɔɔtu nyame ntam na wabam cause wɔno nyame kae wo ma me na mema nyɛ bi wɔ hɔ a sika no wɔde ma wo bɛtumi ayɛ wapɔ mu den wo bambɔ ne kwan bi hello wodin baabi a wokasa firi yo yɛda ase yɛde ɔfrɛ dwumadie no asi yɛda yɛ ho aba na nnɛ nkɔmmɔ ɛda fam no mmarima a wɔn wɔ bie na wɔn nhwɛ wɔn ayerenom yɛ maame bi abɛdwane atoa yɛn adɛn na bɛrima wɔ sika na wɔkyere ne yere ankasa kɔm na yɛahwɛ yɛba si Trada, yeah,
abusuafoɔ yɛ maame bi di asɛm abɛdan yɛn sɛ ɛyɛ ne nwanwa sɛ ne kun a wayɛ ne ho adeɛ sɛ okura deɛ pa ɔde bɛma ne yere ne deɛ lalae nanso abantinso ni ba deɛ a na ɔde ama no maame ne tete na no ne yɛbɛsue so adwen ɛdeɛ ne bɛsie sɛ ɔbaa wawa no mom ɔbaa no na emu adeɛ wɔ mu no ana bɛrima ne fii sɛ yɛ ana mɛrima bi sɛ wo deɛ me yere no me ne waa ne te biribi ɛhia wo so na biribi hia no yɛntie yɛ maame no Mama, pamuchenyu mama jo de ba Sompa Nkomo so. Na me show ni wabudafo nyina ne dwuma mu di de bo asante mai. Pamuchenyu me suma sem ne se me ne me kunu na tie. Na mama me kunu ade a woye ne se. Se me a me ye ire na amne ne tie ne di. Se me hie bibia me kunu mfa mame. Na nso ne sika de odi nyina ne se wotugu abonten obi be fra abonten be bisa na moa ene ekwan bi a mekunu be fa so a obenya de ama no no ode be ma no na nso me a me ye oba am ne tie ne die ne sika die on fa ma woda empo obewie no na afa de ode ama ofie no na one ofa isi de sikura na one obu ho akonta ade ne tete ma brabo Emma arehuti misha misuwa mama na mtimisha demu suti sa kwala. Mama me here futu pa ma sorry me dia so jese. Me mudi eni jedi mama. Ebi ni me mu ma wali emu eni jeni na jira. Fati edu na bi kwa ne opeso oba me ho a. Eni jeni me mu nti no. Ehu kwa ya me fa so de eni ji. Ehia no na me de me ho ama ne se oba warefo. Me here for 2 pounds, me. Now there way and say, bit me about. Say, be as he can say, young for son is so. A dear ye blew home for son is so, but call, obey a cabru quite intent, and no full business at needing a chino de no call. A baby as he had a betchin. Kwasemni ejuma ekutame awonti mi jato waka kafe na masa kwa kofa enunti ama ejuma na te kwafe na nkaka enunti ama ni sika potni bi kutame nsema mitumi de ya me ho hwe me kunu bo mati modin sa me ka de oya no ye me ja ho adwendwene kura no wasan so asan kofa de abebo me basa mama me tete me ha me sese mama futu na mitumi fa nanti na ma nchi afenso ma mesese me de besia na so wa asem bia me no se bia se we ne ba ubenya me number o asem bia obetimi afre me na wa bisa me da masepa anya me hwamo won se dra na joa wo ba bia so le ko pe ba bi dia ko mu amanfa ngum na wo bo na trimoden saa no na dra na joa wo pe so di ko mu no obema de na de wum emema mu we saa de ni yi se uye obeye ukakasa de enya wo na abeko wo no na be frɛ match no na wutire mu dendenden anyway but when you bibia no abetim dia justify say bia oba ne wakɔware no na wo kyere ne kombo na tirimɔden no wo be so kyere sɛn osu ede no no ada na be my boy tirimɔden ede na de ba. Okay, ohene me da se mame fa kwanya so enchia me mame bi wo kru from otra adwen kwanta ho ba ase ho kakra ye frɛ no moda me chia no pa unim enema bi mienu miensa bi de sa de ne ba na edu ba bi ana me kondem na ne na ede etade bani oba bi wo ho no mo a ohene ni edu ba bi aso den ne ayonkosem oba bi ene be ma na tie na oba na so din o se be mebu ono mo a o ware wo a o mpese wo ne oba afoforo benya ayonko o ware a waware bible kra ka se mi so obi hu Kristo a waye abode foforo niema dada ni nyina atwam enti emra wo ware ye no oyonko bi ananka wo do hu kɔbɔ no no e bia be ma no nyede empene saa enti tam bia no ho abufuo ya obi ewo hono mo ya obo na timade ane dress to atete no e de ene won hye na nya kono na fa be yi aha on say ohini ni aware ye ntiase o
enti ase nipa mienu ena we free ni fie aba na we free ni fie aba last me ka sem bi say ware de wo dɔ no se ɔdɔ wo montam asa ne ma na nyɛ de ema wo yan ware de ɛdɔ ni mpo ware de sese wo ware no ami nkyere wo okay wobetimi ya ware de wo dɔ no so bi ano wo no oh no okay but say nyame sɛ maame sɛ wa na sese wo ware no a wo ware no a wo bɛdɔ ti aware ye ware de sese wo ware no nye de wo dɔ no wo na wo dɔ no no wo dɔ de wo fataw sa okay wo mfem pade nyame sɛ wo no na sese wo ware no sɛ wo ware no to so okay enti saa ne ma no etumi hye bema bi mu ma ebu an woto ade akofie kra na ye ne ya beteni kwan se basa eni kwan se basa na unim ohene ni emema bi tirimo odin pam enso so se de menua ba yi ka sei wo se sika wa abonten pa obu on ma oyi akohoma ne to ho no mo sa akohoma de wanya wundidi wo yi ato ho no mo awie na enso so akohoma na wo yi ato ho no mo no enkwala de ewom de ade beye aduane ma busua na di no nso so yeden ewom etu bekomu kra no na wo bi su kwenkwen ana bibi abafie ho no mo otum se oban ni kondo pa yese otum yeden eto bidie na bema no hyi sika no wa bonten emema mebrebe awale mama sebe emana bo emrewa no ne ho kyere no abokuya obi wo hono mo ani tinwe egu ni ti so emfie dudu adi pa no abone cheku so ahu eso no ye papa wo abonten go so mabro obom otini wahwia obom otini wahwia na so ni cheku se go so mabro na ohini ni wunim ade bom nyina no ahu ma ye hwehwe mo ahu se ememe mo bo pa enso emema so na enwene ye ho emema ye mo bo pa na emema na enwene ho se bible ka se bi se kai obofo omranti brim abra oba no wone ne kɔ wone ne ba sɛ wadwuma sɛm ye woyɛ adwuma wo nsa sika ba wo nsɛm no oba no ɔhwɛ ade o ɛma yɛ nipa bi a ɔmo hwɛ ade papa na tam oba bɛyɛ wade a ɛyɛ wo ya no ɛnya abra wotumi kɔ ba o abra wadwuma sɛm kɔ fam bɛduru baabi koraa no wo mɛma sɛm kɔ fam no ɛhɔnom no na wɔba no bɛkyerɛ wo asetena a wone ne yɛ den ɛtena ayɛ hwɛ me nua bɛyɛ asɛm a wɔkɛn awurahusɛm sei na safo nso so ohini ni se do mu sei sika wa bonten pa okoto se woni wo bate baabi wi nam a se de oba ne sidi ne sen yi nam fi chinchin ka ba so ya beka se wona ya adwuma edi sika no gubutum na wo yiri hia bi obi tumi obi won ma oba bi won ma yencheni fo ma no sata mo na ye wo wiase ne de ne wo mo agora bre oba bi won ma nsa ode ne nsa ba kire so no se wo wodi emu se jam me ka kire se bi musa sa wo heavy na wo Catching the Vinyanka and I said, on say, said a mechano, Miss Mawari and Mikitan Kra 90 years. Said you would be a Nunya Walipe, Nessie, a do baby in two for one cousin is so two. Was ya for some pages in a casano? So, home, empty. A blabobi or no more. So, what I saw with you here day. A free home. What between my common dinner money in any man or she's can want it. What do you walk around here? Enipa no beye sane ma ne saa bedru baabi a ne mfie kɔ animu no no da so high dan wahu oba ne ka asɛm bi sɛ sika no otumi ɛfa na danfo sɛ yɛnkɔ ayie sei sika wa bonten no da so high dan ɛma yɛ nipa bi ɔmototo ne ma yie paa o nokre ɛma yɛ nipa bi a ɔmototo ne ma yie na minim sɛ last me ka me sɛ be ma sɛ wo beye yie a egyina wo yere so wonye yie egyina wo yere so wo be wu ntem a wo yere ka ho wungu ntem so a were ka ho ebe hia won so so a were ka ho na benyeska were ka ho yenkomra am se wa ede ne bema obema bi be ka se obo ne yire a waware na tirimoden materially okay ohini ni sa ene yenkomo yi esa se cheating ne kakra sa omugbo ebura kakra na de intima me ka se ese no kakra ne se cheating ni mo no se me ka bibi se ade bia in relationship ebesi awiye no ni mfiti ase no utumi hu no sa ade no tina ase mu date no behu yes na yen ema no minua ma no ma mutie nyina muntie me ye pa ye yen krofo bia yen tam enhye ne manso nenso abrabon hyehye mu no
ye hye nneɛma nso sen merima bese eba ye ne mema gudie mu a ansa na result to aware ene de toatoa so na aya na yehu bet yebu ye ni guso na saadi ni di manya edi ma ekukudamnya ebesi mene ekukurdom ema ekukurdom ekukurdom twi na dru ekukurdom edi omunya abedru ene di enti ama me kasa ne se ye ema no se ye do a sebi ya na ye wure ye fie ho enunti ye hu science but ni ayete se ye bu nani ntie te se okra ana metimi a change no yes ye wale ya mesesa no obua ena secondly me san hu ni se aya edru baabi nso a ye sister yi nkomo ya woni ye di me san bisa se na berema ne hwe no time mu date na wasesa ne se na ohwe no a ene na berema ne ye obi a ogivi ohun fofora ana se ohie nipa a oye show off na wo che woni ho no onya wia o se die yin na afi o sen ko another level na me di asemi ifa baby foforo ewo erade asem ye beko Genesis 3:17 no na onyankopon ye simfiti ase no onyankopon bo enema nyina no obebo oyi ne mfempade bo berema mfempade bo ba no me pese me kanya me de ne first okay. Or draw on a berema no with clay owie no home gu ni mu enti memma ewiase me do mo sin creatures bia nyame a boy because omo ye soronko wo bibiara mu chese wo fa na damfo a wo ye soronko etimi ametiwe wo be hu me tem bia body guys di mechi emema na me honhom connected to omo se me call office bi abrochiro how straight won say are connected to omo na sign kofu ya ye from omo merriment onyame asem no pese o kire se after Adam ni Eve de na ohumi gu Adam mu no onyame ma oba ene wo oberema ase ache se oberema ni oba ena oba ne tete oberema enti se wo tete oberema oba berema kra na obi ba berema sai na wo tete no odom oda okrokro no na wo dada no sara nso na wo beware oberema obeye oba enti sane wo besi atete no se mfiti ase na wo ne konom na mudia kan hu se wo do betena fie ho wi a enam se eye ni su na wo de tete no obesa akwa abonten ho okwakwa konom okwakwa kudi oberema na sem na meken na Genesis asem no Genesis 1:17 no 3:17 sorry onyankopon ka asem bi wo se Adam enam se watie wo yiri nti that means onyankopon wono ankasa nim die mu no onim se oberema tie ne yere o se enam se watie wo yiri nti na wodi aduaba na mi asafawrade me share wo se ni no enu nti me ka se asase we wo be ye adwumadene dia mo ba no eti eye oberema bi ahyase ahyade se ohene be se oye adwumaden e de hwe ne ba ene ne busua enu nti de mi hu ne se mi nua ba me se ne wo tie ye ne a se oba ni ntie ne kasa se oba no eye bibi enfonsuo bi onyame asem se eye wahyede ese wo se wo yere no ene oma no wo hwe won so owusu oba ni nkomo bomu no wo se anu nti be ma no ba no ho a wo ma ne nna
na timi se watim wadre nika na agency nika dindindin ni bi ene odeda ebeye se ubo matrimodi anopa nso me fan show mo anwumra na atrimodi bia ye atrimodi to ba no de oye se be ma no tumi kwaye adwuma enya sika etu no botom no de abo oba na atrimodi ena wo ba no nso so Nyankopɔn siesie aduan ni bia akɔ no ayeta di na nadwo wote ase asade we edruana dwana ya akɔ no enti ono so de bebo atrimodi ti do ba ne ye na ye aba he minu aba sade we no me se be ma bia no aware ayeware enhyiamudie anase na no 90% ni aka nyina ye mugu eno no ne aware no ena ye ye no anigie so na wo ba no we wo bona trimodie ma eye no ya se me predu asa no be dai aguna na asa no be da fo no gya no ma we me ka wasem bi be ma bi ho ena wo se ne yire ase ne kwase nti ogya ya ware ena wo ba no ko dwatoa na onse ye ware a ye wo mo ta ware na chi wadwatoa wo mo dwatoa krom wo mpanifo krom wo hene nyina be ma ne se da sabe wase ne kwase ane de one ne ntina biem ena wo hye ne da wonyine niema ngu wonyine niema fifi onom na wonim bie nyame be ye dana wo hye ne se wonyine niema na da ne ba be so no ade be chama da na so no ena be ma ne ko krom ne nsuo toye na bu be ma ibutro ena wo de no anadwoye bi ache obepe bi aye oba yi so na wa hye ne se wonyine niema nkoi ena anadwo mo da ho no mo na wakọ prepare oba ne kakra na on se ma so se wo pa wo chewa na se duru ba bi a afi de no so tinkense mfiu kura o de ne safa na ho kakra wo se hwan no be man se yemia no asa de ne safa na ho kakra se kwase abe no o se wo yemia ena oba no hu se ha kwase na me se ne ba kwa me ko hu dwato ano se se de open kentem ena kwase ampani no na o se o adwo hu se me ne o da hu se me na me ye kwase a so hu gimi enti sa de ne ka wana dwoa wo ye den a obe den obe follow obe di echi obe hwe echi akwan so hu ya me che no enti se be ma ne bo oba na trimodin a oba no so ne ode owo ode betete no no to no so mo na trimodin aba na trimodin bi che trimodin bi ade we ohine ne anije ne de yo anije ne de ye bible say fa ho kame honam kani de ya na emema awale fo ye nie ada wo pe oyire awe no e bi kwa nkona wo chi bi kitaw uduru hon ma na de ama no ede ba de na che se sa de we ya wa ye no kra no wo na wo be pese wo be ko ba no emema nim tru de da no kra ko no aduane a ohuro ni chance mu ma no ohuro ni kuko mu ma no obeje mama wizi ana se mu didi an wayi nam no ama na de ahye no akosi age mi shia me wife foforo mi ni didi a wo se nana ya we nkase no ne fa na mpa na ma me nam su kwase ya ne adam enti oyini ni sa trimodin a oba no ebo no so de wode bebo na trimodin no ye de ani je na eye won sachi dindindin ebi ni ho se be ma ne oba wo ho no mo na se dwuma asem enko yie na se oba no ne nko anete problem bia ni ho ma ya no oba ne ntai ha be ma na dwen o na emom na bi ni ho ma da bi be ba no na de kokro medam ase wa bonten wode nya ne yonko ba kwa na de kofa no woni mema pie na makwa wensa asesika na wama da bia no oba no wama wada enso wo na fufuom wo kɔ asɔre atade ɛhyɛ no ne wɔno so tumi hu sɛ wo bi pa mema mebrebe dress ye hyɛ na sɛbe ne yere ho atete na wo ba na ni je bɛn na wo benya ma wo afi na akɔ yɛ den me da se mam sɛ wa me bana mami ni dwen okay na ye ntoaso yenko Facebook na wono ma di wo ma yi aba o ma dwenche broni vida o se o chia e pa na wo hyen Jennifer Poku Riles Cuisine o de no kwada so ene obutu no so hyen Sapon Abramovic David o so hyen free patase o da yasini adwuma pa ye Auntie Olivia Komia Miami nua Kentampo North MP re honorable re ono so ejina so den ya na way free Manuel ahoni o se ade ntina Sompa Nkomo no eni Sompa TV no so eni de opoku ima eno de daachi na ye beka ho asem why na Abigail esi edu amankwa o se so for me you have a nice voice me da si bebre ena nana when so free
na Eric Kujo Usu ono say US of A ena wo hwe yen Kwaku JJ ono so hwe yen ewo Afrancho Nicholas Mensa ono nyina de achi o Facebook ya wo hwe na wo tie Sompa Nkomo yi wo asem bi na pesa o de brain said ye mami e de ni de ba ya wo be audio na fa number we so 0242 725 067 0242 725 067 Riley's Cuisine aduane papa nyina ejosuo Jennifer ene kasei say ya wache eto acheke diehuo kwankwan ni nyina oyebi ampesie ni kontomra bomu o party duabomu obeya ma jollof ene fish anase chicken bayra ya chie kokwa ya chie ni nyina oyebi pastries ben na ope say donut spring rolls ni nyina oyebi meat pie obema Ghana bar asana sobolo ene diaka ni nyina obebi amam o pese obeserve breakfast wo your birthday pina o pese obeyema wa free 0206 271 748 0206 271 748 na brain anwamu ene chicken wings na nyasam ketwa ofia onmaduane no apa owode ne ho kwada so Old Town Second Junction unsenifa wetwa U10 ansa na wako U10 no Jfran Company Limited ye toniema ye di sesi jade ene adwaye jacuzzi bath dem na ebo onyum e massage wo normal bath ubenya bi jacuzzi bath taps water closet ne panels shower booth ne panels cabinet basin bathroom mirrors bathroom accessories cabinet o person obehye e wo bathroom ma kama baby ado tawo no be sense chese enika niema de ye wo bi ankasa ti bomoden se open ba kwa na etufo no 0244 178 585 ye wo edum ye ni railway police station no e wo line ba so fa wajaton de ne bre me wate na me mo hu dewru ma di for Samuel da be na ade agan no beba na mabo hu dewru ma di for Samuel me twa agan kanjin onso da be na wo ba ma me abe agan ne necessary mu nyina me twem mo mra na me mo niema no hu dewru ma me se wa eyese be ma bo atrimodin kire wo komo a edura na jo a wonso wode ade be hyemu ana wo be si ne kwan unse metai ka bibi se ai metai ka bibi se won se ba ni be man hie mu no eye adwene nti sa adwene ni mu na ho nye fan a be ma o ba o obi antumi nye de sese oye no nti so ba ni yesa enye mfonso na oye na imum adwen no ene abrabo a wonem mu no ena ama woye de woye no na me fa asembie free ha se ohini ni emma ya na de bia me ka asembi se mesre mu tie mi a mu tie mi ye ma ya ye ma me manye o masede anything Steve Harvey ka asembi o se me ma na sede ne se wo baby wo ho a ni kunu bibi hia o ne ma wo fie a be ma ne beba no waye na boni be ne o enye ade papa efri se wa fa ne duty no ye ama no se o ye hia pen wo fie ye ntwe na be ma ne mra no se ye hia pen wo fie a enam se wo ye wo se so boafo ni nti eni hu kuta ho se efie hia ade we ne se na ho de ntimi ana oni bia wakase bia maame ene umpa ade we na time say
ebi amapa aba ye gye wo mo adwuma ye ma wo mo na nipa bia nso the more na wo gye na adwuma ye ma no no eti se wo house help kra wo de da bia no se baabi ese se opra no da bia fa pra ye pra wa fa pra e be kakra wo pra wo be gina wa hwe wo oh yes I just said na dream o ha oh won se emema na sama me ka ne de eye sa no mote wo de da bia bo wa nwa konhoma se my husband ba o disca na be ma ho because when you're capable wo hwehwe de biem eti mimi hu ni se eye asesi ejai omo na de sese omo ye asema na wanye enti ubenden nipa no bi o be ne den eno na me ka so sabi wa boni turumu blazia bibia no wa fa no ohini ni ansana o start no e free baby o enye ofiti ya no yes anti ufiri se nka baba wa no be ware no that is the point you don't look at it from you say see no this story abraham no yen hwem free story nanim na story nanim no na me ka se esese eduru baby a mo ye omasede as mema ye mo nye omasede ne ma ne bi o a woni ne kunu kra na ma bibi no be ye to an wo yisika no atwa bibi na se wo ma ne luku se wono ne ye obaade a ene otam wo kotena ne fie wa wo behwe no ne nkwara no enti wone ne na na oni ne na no de medical aka ese ebetimi abase unse e wa dream sex is in your mind untumi say see wa buru mawie na so ne me beda enye adwuma it is so far as oba no o pain mu no odwendwen na wo su se wa sori ne dua so ne ade no ebede na oba o de amaw even oba no kra na eye be ma ne sa anka be ma ne be ye bi oba ne se awo nti ojai na dwuma na oye there we go ena amane ho kire no ba say was start adwuma no ama adwuma no e kofom die thank you enso ama adwuma na kofom afa na adwuma na peke yesa ye ware a mam se wa ye kra ensa no dwuma e beja no na maka no say yen yankasa ma no ye wo problem kese ye wo problem kese be ma wo ye no so jai na adwuma I remember say back in Germany me ye adwuma kopem say eka 3 days am akoye me surgery ene adwuma mfo ma me kofi aha de eche so onyema ana say wo be wo de a wada ni sentinti you don't have to do anything wadwuma so be o na o complications ohini ni ekra na still no say adwuma so wo hihye ni ya ti so wo wie dia at least bia yemfa ne say bia wo pamade wa wie dia so betumi atoa wade pam no so obi o se me hwe na nkola na peja ohini ni wo mo peja wo so ho chi ubrazia ene be okwa chi shabela nkwense wo be ne den ohini ni na medical so ka wa benye ska tobi ena medical akase aya yen no ye chese said ye siko aware anim no ye de ye hu nyina me papa ba ko ne kan ye o say always go with the tail first fa me papa ke fam ne kan ye wo say wo ko bibie ma fa obodua eko won say ye wo nkrama bi wo kwa etwa mbodua nso mu yi wo ba ko na emom se wo de uti ko de ya ye twa uti na wo be survive enti se wo ko aware anim kra na still so wo do a eno nche se sebe wuntumi endwene biemo no ti ese wale a be ma betumi aka cho se ja wadwuma no na te na fie de menyai wunya adwuma no there be na adwuma bi akra se wo ya wo obi a wonni ho a ono ne wo ho a wo gi ni di ete se aware semi ya enti wonyem no ne ade ni nya na wo steady nkwala no de wo hwa a wo di wachi jana ebeye ye ni ade se wiase bibia ye team work o bibia ni wa nipa ba akopɛ nkwa wo betumi age ata so se me nkwa me wadwene be ya wo se be ye but enye se ne yesese enke eye no enti na dwuma na ogya ye ne de eye mistake because na medical aka se ma no moma yemfa wenye afutuo kese enhunu se de nyina na mema no they will not be there for us de nyina wo kra wo asem nini eti se obe change wo love ana se nyame mfasa ma owuo ba enti wo exist bi na me giade bi di individual gift achede ensoronko na nyankopon de ama ne ma achede no ebi ni wo adepam yi eti ma wani nko ho wono so se na achede ne so ne na mabonte a ma wani nko wo adwuma ne ho se ne be ya with him or not with him
you can still survive with no ma. Ousu oba ewade a se oyiri uku use oyiri police wetu aka chenzi wonya adwuma no no won trafie no won yeah ebetimi asisa na wo nipa ye kasa asma kire no se be mpredu asa wonim slim wan wahwe zongo yes be manu bi wo ho no mo a ono kita nkola be se 4 se do musi boso obetimi aka kire se gye adwuma ne fa nkola ne ko school nya time na nu aduane ye den e ma wo mo na before se be ma no ebe kasa asma kire no no ahwe be ma na adwuma a wo ye ne nyina so ene de we mpo hwew ene se de osi hwewo so ahu obi betimi aka o ka kire no nye se wode na no fafa akwa ebi a 10,000 Ghana cedis kwa dey kan dey ato account mu no wasa sha obo se bosumi bia no mema wo sei because aware ye namfo bibia tumisim bibia tumisim enti se be ma ka cho se gye adwuma na se be wo so wo ye kwadwofo nti na wo so akwa ja na nim se bibia betimi asi be ma no no kra kasa no edu ba bia na adwuma betimi ayeden asei ye wo be ma bi wo ho no mo a ohini ne ehia ne da de besi bi ehia no ni sika ne companies akese ne ehia sa nipa no ene se de wo si hwe do efa no wakase gya wo betimi agya ene be ma bi wo no so am ye okakra ye ko so we de we an wote no a wo hwe de we wote na nya de obeboa enya de obeboa wo na nya na bible ka sa no menka nipa ode no hotu nipa so no kre so ahu beti ebi wo ho no betimi aka cho adwuma no ene depend adwuma no a wo ye sa me metimi aka cha me de say wonya police betimi man ntina fie wonya police na wo jaya na no koye bibi wodini okoye bibi kese a e chen police adwuma no ana me de ni tukwa akoye adwuma kese bi na nya say bia anadwo one man tem na makono be sori anadwo na minya no nti na makọ ka che ni say jaya adwuma wo ye na school a ne maame de ne koye ne ade no hu sa ware so mo ware a ma wale odo mo bo brade na enso so mumienu nya no obi agya abusua wa akire se so ye den wo hwe no no kre entiansa na be man kan kire wo se gya wadwuma wo ye ne de sa amount to be esu wo account no na hu ne ko terms bo so me be ma sign na wo de be ma me imponke be ya third person enye den emra mu me ya dan na daachi bi no woni ho no mo a ana BBC a na gya adwuma wo ye na hwinsi obi aka kire gya adwuma wo ye no wa wani tu asa wasi dan bi wa ha sei frat ahodo be senum wode wudin paper ni nyina ye den wo ho no mo ene ade no sa ne de wu gya ya wonim de wu gya ya agye mam se wa osan ka se be ma no man 5 cd kra opesu obu hu konta nyina gidie nimu ana wonyi oba ni ana ohini ni on se medikan aka ye man ye wo problem kese na ye problem a ye wo no ba ko ye nokredie problem ena ba ko so ye gyaye hu nyina ye de ye tiri ne ko bibia mu ye mfa ye tail no ye podua no enya ade Steve Harvey ka sembi o se dwene se berema na emum act se lady asechire ne sen o berema ye obi a tina me ka se mani gi omo no wono wa do wa ware o wo ye den o still o dwin se o berema na ye no ye kwa ye de hu ni ye ti nyina na ye ko ne ya dwen ni ye bibia enti na bibi ketwa bia na ya ye ha ye hu bebia ye mfa waka sembi se ne 5 cd asama wo kan che se we wo ye obabia onim savings to me adenti wan no se wo se ne ho akire na ama adwuma kra wo ye sika titru bia nkuta no ena wode ye ba ma na mane tena afie ewo ena me ka savings asem no se ne awo no ha many yi ne de be wo yi so bia onim savings be ma savings does not mean say wo say wunya 1 billion 1 de broni savings yan kapre enti na broni billionaire wona mabonti no ko hu consent wo forma ofa no aye sign of cross no de ahye ne person edentia because or respect is assent no
eka ho a wanya $1,000,000,001. yen respect sika ebetimi abase be ma no ye kan nyina no a won ne ya account 5 cedi ni nyina no ebetimi abase oye obi a sika e wo fie no onim so hwe eti wonim so hwe dia ene 5 cedi bakra obe pay ayi accountability of it o ma ho fa onisa obe no obe check enunti na make us savings ya de ehia ti sa woni ni date no so ma 10 Ghana me pa acho wodi dwane wi a 2 Ghana 1 Ghana fa kosie na tete ye nananom no na wo ko school na uni sika mpa wotumi ko nana ho wotumi bie na bosom no asane sane ne ho wobonwa ne se wayi sika po baako ha no wayi po baako ene die ye nya ni nyina ye nkonko a enu nti emema no so wohunu se wo ye obi a wonni sabi adwen a ede empuntuo sika ho ehweyie ene ntotoye eba most often no sika wonya no onfa mafie tu yenua ifo fa futuo ma no ba no de ne seso oye na memro wuso na fe yema ya frefo kwan. Thank you. Oyini ni me nua bai ano se wo tie yen nasem no ya asem bia eye me ya papa na nasem so da makoma so mo fi anytime bia obete ne nka bia yensa ne nkasa because ne nasem no ase akama koma bebre nti sai ababa wai ohia kasa kire bebre ena ohia nkuranhye ena osan hia atenetene sade beya obetimi movie on na juma na ekura no na oye no wetimi akune waye ni yie na ode ahwe ne ho ne ma no na omawaresem ne de mempese mikom because Bible say de yaka bom no yentitim na I'm not here say me ba betitim enunti na me focus na yekọ ono ankasa so say me nya no a anka mekasa akyere no because me so my mother te say ono ya apen a me call say hunyehia we bim ekwan a me say obetimi afa so ne say ese ye mano ye twi nyame asem eto nanim ema ne di ne focus ko nyame asem so na at the same time no ye sama ne mental support ohia say ye betimi aboa no sene osi dwene sene osi ye ne nema se de be ya obesan gina ne na so biem edas osu mame unu abe ye futuo be ne de ma no afutuo a me de be ma ne se won fa ne se be ma na wu na ono ankasa mo ne bra wonyi nani sade be ma na wu no ono ankasa omo ne bra anaso wonyi nani sade oyesu jani no ne be ma ne ntena dem na wono ankasa emo ne bra na oma na di enko na dwuma so ene nkwala ne so because be ma ya wo de wani to no so de ususu se wo ne be ma na tie enso so hwe bi wada enti adwuma no a ne kasa mo se adwuma na fe wa start ne foforo ne enti se first no onye no empanimfo se onye ma hwiegu a na hu ne hyehye onye ma ne hwiegu a na hu ne hyehye ena wahu be ma ne nisu ne ban enti mfa wani nto no so enu ntia meka ne se onfa ne se sebe de be ma na yedai wawuo no na wommo ne bra no ma adwumaden ehu hia no he onye ni eduru ba bia kumasefo ma mebrebe no omo nwale no omo nyoma adwen so be wale no mepe omasemu mepe omasem papa obi wona ma enya afi na baba yi wu jinse egu onum se wonsi o na dwuma hu hia na ankasa omo moto mako no wo de eduru se omo ko party bi a ede ya hwe dress hia no omo de ko omo dwuma hu hia wo mo entimi nua bai won tena sese woni be ma na tie na emu mo ne bra se sabe de be ma na wuo a na ni na ne ho so no no mo ne ho so na enye kakra no be ma na obi enka nchan se be ma nye gudo odo na beba ohini ni be ma ho ene oba tena se be ma eta ema oba hu ni sikase mu a na che se oba na usika chan no mema nta ma omuma omire no mu hu o musikase mu bet be ma oba anane yire hu ni sikase mu ana be oba na dwuma eye chan no enti wo peso ye bibi ma oba na ye den agi ni die kakra se nyankopon pegya wo ba no ema ni sikase mu gina afa die na be ma ni nyanyina obe start se o ye den o ye satam no so na ya pa na pampam ti wa hye no ku mu den medase minu ya ba
ne metimi aka choi ni penifo se wokra wadidi ame no wotia ewo chem so babrumpo ne kan wo so wokra wadidi ame no ewo chem obetia so be ma ne bo watrimodin a emfa ho nkame no ma ho kwan na ne sayo mu no woni ni wie a kasa kire no busa no se bra aden na wo ye mi sei se bi mi oba meto rolon meto pants mi yusu pad awini egumasini mu toma egumasini mu me fa de ne nkoto se bi wonya boa oye nipa obey reason obey say asem ya ma mi kenye no kore na wo yese wo bo atrimodi nti wasi ntokwanan a be ma wo pen bibia ye no wan hwe afi wo betin kense yi o no de no agina so aye yastic ti misrew bible say ade we ade ban no agi se akomchin ene mpaibo enema bi wa ye hunu eni so tra so na bibi pumachire ede ne beba se mi wo bi na me bo me yire tirimoden why honam fam de na anye yi a minu ya ba apply prayer why mankotodwani mu nyamere kofom na bompaye na ye wasede se wo ba wonyame na se wode ukoye boafo adwuma na ye de na mam do de adwuma ne ma wo no kono ho na ka kire no se adwuma ne ya bene me so na ye nhwe so nyame mamu a empepe bre ma ne bompaye a na ye sa bo mema na trimodin eno de emuaye no beche ti wo bompaye no ma ho kwan eya pinutirim na bo waboso se meye amana yeye se ho atiasi one day onyame de ne sabe kano na be hu se ampa bible say wo hina komadam nsem se esutire ba bia me pena me awurade me dande ko onyame o ma ne Nebukadnezar akoda ne wiem dane aboa wukum onimu dro yesen brafom wati na je wasede mini wa kan ne krade bia 5 fasting 6 to 10 pe enyenche sire wurade se papa be men me dono me pesa me ne bobra kwa wiye ne wode ye mini ti mane nye sede me pe ne hye ye ne wa mante pe sensakraye ma jai nkomodie veni nkomo na kasa ewo kokoam wei ene mafutu ye kwa homane so 0551 931931 0548 931931 yentu ye nua bayifu na yenhye ye ho kran hello udi baby akasa free Pacha me ma happy birthday kese para de share no man kwa tintina hondi yo majwa ohini yajo asema me kan say oba be ma be ka say dawo juma na betina fi wonno ana you say from until da then enforce bonkum jali mi fa na mi fa so jali bonkum ojune na wajene china na wajene gachi ti member na aya no mo ka ompa yo part of them say omuni adwuma beti be fi ne bi me no mo nga adwene kra if the bible say ma kwa ye me ma se so wafo better than be ma wadwuma kwa beti me ba from oba na be so hello yeah me pacho me di ndi yeboa yo me kasa free pankro no timeki yo yeboa enko me pacho me ni yoba yi na me tinu fu kakra ma agin kakra na amne bi aduma me ye na emma bi din kuma na me pese me de me ni yoba yi bi etu na ode yam faton na ma me ni din kuma na sister ba ko katra na yanko se takro ne o ma mete ho ana ma me friend so womra no kan asem kire no bia won wale na bia won tiase ntiasem wo ka kire no won fa ni ye pa bia no won tiase seda che won wale no kunya be ma osuso ma ana wa ha agin a
When you need to send you home, no man like Mahon. Sabi opportunity sabi ya wane oba brother kata weda so a wenye nani wenye de opedi amano wetini ya sa achiri obedi nkunim na mama mi tie de asiye ati mama na ka sa achira ne ba no sister no sa anchana mama ni wuye wo wuye sa anchana ne ba no ko wale ye asema na mama na ka chira ne ba no wo se da ko abonten ba na bema ne ye jana se we sri wa ye ne brief ka ma ye na wo ba fo freda ketane so odru wana wo ka pu tu and wo pia bonten okope bebi tena si no suye na wo su fro mami oba fie ne ja bema ne oba ne pie wo ye na duma na okosan so si bema no wo se wo megale ye ana bema ne be gale ye wan kasa no mu dai ade chinye sa na watwe da kura no pa ana bema ne ko awia o hwa no mu sa bema na ba oba ye enumire o magidie bi wote hu yansa bema ababu nkyere na waso na nan ni wo shi na wo pa na che ni wo shi se won fan chen wonye biem yo wasi anu ano no bema ne sign ai we dey history no wa mai nyame shira party torious baba wa no mi ni aba no fanyem fato yo yenso da hello pacho ba so anu we twanite why na anyo unia ugina so ne so timi de ne de aba pacho bibi hello pacho di baby akase free akumana na ajoy ya de na o me pacho me fie ni o me ka free IPC yo me fie IT 40 me pacho go mi ni aba me ka me ka tane se ni ko sen ko jende se me ne sai bi to me sa no ko ka tane se de se ma ivi ne sta na bi e jo mu ko ko ba di pacho ko bo se ko free ko ntela akopam ma di e won ese ni be mo hi ne wo fere me ni she dem tenti me to ni sana she ivi ko ko ti ko bo se ya o me ho me de na adi ese ko ka ti ni jana kan ni tanya o kana kan ho kire me dem ka ti ni na se ni ko san ke jo no tem fu ta ko mi ne na o tu me ma ti sa e so ko ha ko ntena ya adwuma wo o ti ko kan mi aba no je adwuma no me da se nyame shraw hello Pacho, good evening my dear di baby akase free Pacho se man boat man kase free kanos yanko yo so kan Pacho dia na kan se mi no ai amane body connect mo de e pa enemu a esremane die so onya na adwe sa aware no wo chai that's what aware ni mo a epanifo play obi fun kwa yen fun ya enti mani nyesa o je opa ene tie do baby a onfa mama o mama ha no na emi pemo no onfa by 130 to say o kan emi pemo no ya ko fun de she no na go nya pe ya e ba te people a wo be ma ni di ya ba mo no so go why me da yeah e di na be da yi hello Mr. Acho, good evening. Good evening. Udi baby akase free o. Mr. Acho, send me drag me akase free senyasi. Yankwe. Mr. Acho, yenya ba ni dia. Bisinya ka chene se onto ni hofo. Na ne hono de kame ni kunu ne dia emwa ni de bia da. Me o ka se mi kunu opema pa ni e ka se bem opema yi. So na mu ma bem mi ma se dia wo ni sta no e no be tla mi mama kama to nye ka wo choose condemn any na no se wa ye me hu ake se ma se ni nyina wajai enti de me ka tere so ma na dwuma hia no ano na me sinya ka tere me da se pa nyame shraw hello udi baby akase free yo me kasa free kumasia baby na di chi mo fa mi tu be ndam chawa yo na sera na ya ka wa ni semi ai se obe ma fu mo ba eni so ba na ade na mo kameno ye je man fa mi di amban ti di atun ne anga sa nem tre ma na nem ke ni je ye mi bi ya ba su ni sia na wachi so era me ma na ho no ma ko ka ti di se ne ye ma se e sa ma na e ni ya sinchi ni e fre ono aba na di mo fo ni fre no aba na fre ni se o ti mo ye ma ba wa se ma ni bi ana ka che enti me
deɛ sɛ ne bɛ ma pa deɛ sɛ ɔbaa de bɛ bɛ ntoma den deɛ ɛne wa na ɔkɔ nsunsu ɛde saa na wadeɛ no ɛfiri abɛ me ama sɛ bɛti na papa ɔne ɔkama nkasa bɛma no ambɔ no ho mmɔ ne wa nti ɔbaa no de ho kame no ɛyɛ sa no na ɔbaa no ɛku na wadeɛ ɛnɛ ma yɛpɛ deɛ la anaasɛ yere a ɛnyɛ deɛ ti sɛ ɔbaa wokɔ deɛ wa no na wode ho kɔma bɛma ɛyɛ adene kakra nti ɛyɛ a mɔmɛyɛ sɛ ɛwɔ yie sɛ baa deɛ yɛbɛti bia no ma no later no asɛm bi wɔ hɔ a na maka ɔne naka ɔne medawase na menka mo medase pa ya agye agan hello wɔkyena me wura yɛ aboa ma bɛtra se na ɔde me man ti abrɛw no nsia mpɛ mu anwummerɛ na menim adwoada sɛ wontie bi da tie na brantie bi a wɔba so no nsɛm no ehu number wei ɛna wo story a wobɛyɛ audio na fa so ama yɛ 0242 725 067 0242 725 067. Hello. Good evening. Good evening. My name is number 2. What to say? Erade adumo. Yeah, my name is Pami for Asempa. Me tell me so that. Me dasi. Me was for 4 months. Okay, Dr. Mellingham. Aha. Ɛhɔ ne yɛwɔ yɛtie mu paa metumi bie tv ne mabie radio ɔmo sɛ na ada ɛhefa na wotie na mese baabi mepɛ station ankasa ɔhene mewɔ sɛ problem bi paa meyere wɔde ne ho na ɔde ne ho kame no na nkɔsɛsɛm kyerɛɛ no ɛfiri hɔ no ne ɔfa mo yɛkɔkyɛ ase kan ɛna ɔmo yɛ sɛ mempata no ɛna hɔ mmerɛ na m'adwuma asɛe enti na mehwɛ sɛ now no wɔbɛsesa na ebi a mpata no mmea wɔ metim nim deɛ kɛmɛyɛ by mahwɛ bɛsi nnɛ te sɛ wɔtu da whole group 2 years na mekɔ no ho a ɛyɛ nsɛm pii 2 years ɛbɛtumi akɔfɔ problem aba ma saa deɛ wɔ hu wɔde mɛkɔgyina court ama nyɛ nyame atɛde bi kɔtoo mu ba mehwɛ sɛ ka ne wɔfa mo bɛtumi aka biribi akyerɛ bɛsi nnɛ wɔayɛ na adwene sɛ ɔno a wɔnkɔ ɔno nso a wɔntwe ne ho ɛma sɛ ɛyɛ problem I bet me ya sama papa. Nanka. I said movie. Fre ya we agye number na frɛ. Why? Okay. Na ye hu na de o ye de ehu. Awade na agu. Ma ka bit me bia me ka se ade awu ye betimi de sama ba ade o ye betimi de. 2 years to oba de be madam. Wa ka una bo hu. Wo ma ne mfe hu. Wo nyare. Wo dwale koba na ni tua. Je me ka ma me kan kyerɛ. Me call one of the whole community. I don't know. In fact, the Bema make on air de pa. Oh, it's one of me as a sister. We have so far what a different sister war. And now from now I have so. Yeah, what's one to bomb? What to shit bomb? Now make a party. Now one family, yeah, we ya. Where's the idea? I bet you down now, sir. And church ran ya. Eh, Yapa, no dear, because if you walk on, you will see the fall. I'm not certain where I'm a society we will be. Mini abema esa ni mani mu aya kan wasem. Wa bo ma me amane se be kunwa mo de makọ gina court. Am enyi nyame ase de ko tum. Esa di we hu na hu asem ya o. Am ye de makọ court fa ko se odi eye be yu chia me odi twa so. Na ginambe ya afre. Me bobo number no. Fato so na mebobo number no ate. Yadum kan ye wa ha se ya. Kafra. You fato so mame. Ye maame a wo yesa na yesre. So we na wade no nware bi mu a. E better. So obesesa one ma free ni dem. Na uti be ma dem fie mienu. Watu abetena ho ma ne wo na. Udwale a wo koba wo nenam nanim to magu ase maame. Ade a wo ye na ehu 2 years na dey eyede mi raje number ya free 0242 725 067 0242 725 067 me pesa me maami ye nya no ne etie wono so de hyefa ye mo efa frefo mienu na ye nwi hello udi baby akasefa yajo ya bura mpato mo ye de ye honje mpato bi nti nso me di besie won so ama fa wo oyin ni me oyonko bi ohu se oniska yire mfa pani kura nya dai
one na juma na season a uniska nkura nko school but oye juma so if ya be man ya say ono so ya bi ya iskan be dey ebe mano ti da biya tawanta wo mo ntama so the man bi o ha o mutiri mo den ankasa wo ya juma ka wona ho a o ma wu iska wona ho but ono diska ni no ho a o mo bia se o maniska enti mani bi su tiri mo den pa no ti na mema ni bi su bo mo tiri mo den yo madam ase yenso da se hello Ami prema Yay, udi baby akase free. Era de waede, e moye. Kitamponi de shele me de Juliana. Yo my Julian kwai. Na asam na mo ka no sister. Enye izo. So ni be matse. Na ommo no ho sister ma me ni case no. Enye izo kura. Ade meka ne se, se de nkofo di kaka mo. Kame bema no ene esa na wo sa pam no sia bonte nti wonya abotre anema da yo fanya mpaibo no kre sia prof ni obusuafo ni na obi abeti minister